Or for Niaba Mama Ketchini, Obi Nima Obi Che, Brena Asson, said Eddie Jumedino Ebro. And said the age I didn't know. Minia Ebro is so the other was a baby will be our no. Of Freunia, no near so Freunia, not the force of flood of four. And the Jumedino, and no one idea best see. Bruche abrabo amania enua binum ene adofo binum ehun enu ti sabre wotse menka na waye wadwen se mama ka chire aba enti dwumadi no bibia ebe hyehye so na se de mu nyina mu nim amaka no ye nua ba ma bi onyankopon aye na dom ama na toka ye de twetiefi ne sra mo fa ncha menu anto bombo number no se me bobo ne se ja ama number na enye ja ama number e pa cho kai de twetiefi no mo hye enne tiefi na eye manti no amanfo tiefi bebre na e papai e ma efie no problems bebre ebam ba be hane dane tiefi pai a efie wrade muntu asika na ye mfa ntwe na ne se fie no wo ho na tambia wa watch wade telephone number ni bi ka no maka che se ukodoma hospital opposite egbe no aye wo ho no e ho de ka no wo na esa se ka no ye aduma wo nkronkro bebre sunti no telephone number no eye Ghana number eye 05021373336 eye 05021373336 me pa chofa number yi Africa no said the maka chiro no Germany be ka chiro say 30 minuten obetia ne say zim na kanaba nhehye ye wo ho eye kakra bi eti frɛ na sabre baby a wo fie tiefi wo dia wa aka no kra emfie be yeduni o manwo wo ntwe bi mfiri mu eti hwɛ na medi wawu enti na me kamfo e de ama wo say odofo frɛ ye nua mama no ne be maye dwumadi ma wo tie de akoye ne mama ka chire FM na no ane yebuso a frɛ wo nua na wo nua so frɛ wo nua odofo frɛ odofo na ye fa dwumadi ne mra ahaye mama ka chire FM mommo nsem mpame ho asem o fa sane bra obi nima obi chire hey mama ka chire FM ye bebom seboa ye bema ye seboa no wotwe na bo edaso kede enya so ye de ya eye futusem eti ba bia wo bia no je konwa na trase na obeti ale mama ka chire FM no mama ka chire FM ka chire FM beda se sawati mama ka chire FM no me nuanom sade ya hyehye dwumadie no ene so eye me nua mama bi no Libya boys ene munyimutu ene me nua mama bi no ma be wo Libya mama be ye nan ne ba frɛ ebi no so waside enkuro bebre so na mrantie bi no afrɛ me frɛ ene mu ma nenne sasemi de eye futusem na ye beka ama wo a wo beti se wo nua bi wo ho ana mo a mo wo ho a nyame aye mwadom a monya nyansa a sabre mo hu akwan no bia na wo nua bi ntiye enu nti na nuanum bia ba fam abedi aba se ka kire se wo boa ye se dia na ye nso abeni a ye bedi e wo bi krosu ni etika e ma ye nua bi no nso bentim bedasi bebre yo sabe ya maka no eye me ya me ba nyame ye abofra no yeguso a esre mo se adomfo wonkoso na monnom ye obatan a woni bie akola ye a sabe nani eye ne ye bia mesre mo ane se telephone number no me pa mo chew ono a ne maame ofra ono a ne befa enti telephone number ni bible da bi ohun mobro hufo mobo no erade so ehun mobo me nua wo wakoma so ade bi a ede wadini mu se wo so wopam wafre urade ho a bia mesre wa ne se ababa we woye mobrofo enti wo so ehun mobo na wono so ontimi nya kakra emfa nhwe ne ba enti mesre mo monnom na monhu meba nyame ye ene ne maame emobo ene ba bia wo bia no fre wo nua na wo nua so emfre wo nua yeguso a ye beka ensem no e de a kire mu medase bebre me nuanom emrantie bi e wo Libya na o mafre e de ensem bi aba na ensem amrantie bi ba ye ne se ka kire ye wo Libya ha
sɛdeɛ mu nyina mu nim no nneɛma bebree na ɛkɔ so na yɛso yɛwɔ ha yɛayɛ adwuma kakra na yɛpɛ sɛ nka yɛbɛfiri ha na bi a yɛaba Europe anaasɛ aburokyire nkuronkuro deɛ baabiara no yɛbɛtumi afiri ha akɔ na yɛwɔ ha na nipa binom ɛfrɛfrɛ yɛ sɛ yɛmfa sika mmra obi wɔ hɔ sika a wɔbɛbɔ no nokorɛ ni akyerɛ ni yɛhu sɛ saa na ɛyɛ nyansakwan bi na bɛfa so de ade yɛ sika ebinom deɛ akɔdim ebinom nso adeɛ no kyerɛ sɛ nyame ayɛ yadom ankɔ deɛ enti no yɛpɛ sɛ yɛbisa wo sɛdeɛ ɛkɔ enti sɛ mmeranteɛ de asɛm bi baeɛ no bi ɛbɛbisam deɛ a enti ɛnnɛ deɛ futuo ne asɛm a mebɛka kyerɛ bɛ ne sɛ me nua bɛrima me nua baa wowɔ Libya wowɔ Saudi wowɔ Arab nkura bia so baabia no afutuo annɛ mama ka akyire me ne mpanyin atena se a yɛde ɛbrɛ mu ne sɛ sɛ wowɔ saa nkura bi so na obi wɔ Europe ha so ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛrima na sɛ mote ababaawa a yɛfrɛ no ɔhema Jackie ɔwɔ UK no sɛ mote sikasɛm bi me deɛ menim Facebook yɛ aso ɛne social media yɛ aso ne matenti a mebɛka bi ɛde akyerɛ wo wo so nin sɛ wahu ɛno nti ne meka kyerɛ wo sɛ wahu sɛ ɔhema Jackie ba agye binom £15,000 ɔbɛyɛ passport ɔbɛba abɛfa ba afiri ha ɔbɛyɛ sei ne nyina nkosi aga ayɛ asɛm a ɛsɛ nipa bebree na esu enti sɛ wo wɔ saa nkura bi so saa bere wo te Libya deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ wayɛ adwuma nya sika a me deɛ saa bere baabi a wo bia me ntu ufo sɛ kɔɔman Ghana mu baabi a wanante aduru no me ntu ufo sɛ kɔɔman Ghana mu ɛfiri sɛ Ghana ka deɛ hu yɛ sɛbe wotu kwan na ɔhaw bi anaa titi bi po ɛba wo so a ɛnka woda no wani sɛ wɔkɔ fie ana woda no wani na wokɔduru wa wokuro Ghana mohwɛ amanfo amane a behu wɔ Ghana airport enti baabi a wɔ no sɛ wobɛtumi ahwɛ wo ho so yie na sɛ wokita wo sika bi na nyame bɛyɛ wadom na waaboa no na wɛbrɛ bi so na wɔba fie na wode abɛyɛ obibi anaa wopɛ sɛ ɛnkora wobɛda no wani aba fie so a wiase bɛnkuro dɔɔso a ɛntra faako nyɛ nimguaseɛ pɛ obi wobusuani bi a sɛbe wosuro nyame nya deɛ ɔyɛ kristoni ɔkɔ asɔre obi osuro nyame na fa wo sika no bɛsi no so wobɛduru a waagye wadeɛ apɛ bibi de ayɛ na sɛ obi te aburokyire ha sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ fa sika bra na ɔnyɛ connection ma ɔmɛwura mu mɛka kyerɛ wo nne otom sɛ nnɛ aburokyire kuro bi ani hɔ a ɛkwan dɛm asɛbe wo misa connection ma fa bɛte Ghana no ɛkwan ni baabi a wobɛtumi de nipa fa abɛwura mu ɛnɛ krata na ɛyɛ wawo de akɔde kita wo no wotu kwan na wo bɛwura mu a ɛnyɛ asɛm ketewa enti ɛma obi ɛna ɛdɛ wo me nuanom maa ne mɛma a mowɔ Arab nkuro no so na saa bere afutuo wei mu nua bi dim abakom ne bɛde bɛnsɛm aba ya nti mefa so ne maka kyerɛ wo sɛ sɛ ɔwɔ saa nkuro bi aso na obi ka kyerɛ wo sɛ fa 10,000 euro fa 5,000 euro fa 1,000 euro po bra ɔboa wɔ gye adi ɛmfa sika ne ma no baabi a wowɔ no nyaade obɛtumi abɛyi wafiri hɔ ɛno nti na yɛfa saa kwanya yi ɛnsɛm bebree na mmeranteɛ di aba amane a bɛhu nipa no bɛyɛ fa sika no kɔsi ne nua akɔra so ɔno te aburokyerɛ wo na aka kyerɛ sɛ sɛ sika no kɔ Ghana aduru sɛ adeɛ no ntimi nyɛ yie na wohia wo sika no aka kyerɛ wo sɛ wode sika no brɛ me anaa me nua no koraa de sika kɔma no no mefrɛ no a menya no mehwehwɛ no a menhu no me nua Ghana ni ɛnsɛm wei no yɛ afutuo ɛyɛ kɔkɔbɔ enti obi biara saa bere yi wowɔ Libya wowɔ Arab nkura bi so afutuo a mede ama deɛ wo nua bi de mba kom a mede aba ɛno na saa bere meka kyerɛ wo sɛ sɛ obi frɛ wo sɛ fa sika bra metimi aboa wo ama wo afiri Libya ama wo afiri baabi sɛ wo mpo wo Spain saa bere na obi ka kyerɛ sɛ bere Germany kuro ha adwuma ni ha wo bɛyɛ enti baabi a wo saa bere bia corona time wei no ɛwɔ sɛ wo nipa koro no wohu sɛ wo yɛ ahwɛ yie wɔ saa kuro no wohu sɛ wo brɛ wo ho ase baabi na saa kuro na waduru mu no wo benya na wapɛ baabi na watena pɛ baabi na sɛ obi ɛbɛka kyerɛ sɛ oni sɛ bi sika bi kita wo me de we yɛ atwam na nsa bi abranteɛ bi ɛfrɛ me sɛ ɔpɛ connection deɛ di ka obi di kan frɛ me na me yɛ audio man sɛ me yɛ connection woman a me ka kyerɛ me sɛ padakyɛw me yɛ connection woman
obi so frɛ on the offer ye kra na di ka kasika ekita no sɛ ɔwɔ ho sika na wo de ba euro ma be ye 28,000 euro na 28,000 euro no wan ko hia ni papa ukɔka obɛka ta sɛ fa sika ne bra metima aboa wo no na agye wo sika di sika no onya gye wie na do ɔyɛ connection na ɔnyɛ ye a de ahu bi da no ɔntena sɛ bi nto ne bi asɛm a me ne wɔkan no menim ba kom menim de meso mahu enu nti na ba kom no bi ba fra ba ka me de aye futu ama wo mo hwɛ saa bre mu a mo wɔ Saudi Arabia mo wɔ saa Arab nkuro no so amane a mo hu ma ne mema na wo bɛhwɛ na obi afrɛ wo sɛ ɔte aburokyire ha ɛma bi no so ba mema bi no wɔ aburokyire ha sɛ Europe ha sɛ bɛbɛ ware bɛ enti no ɔwɔ sika koro ɔnsan de mfa mra obetimi de ayaware nkrataa oba wote saa Arab nkuro bi so bema bi behu Facebook na obedede wo se fasika bra na ofanya aware nkrata me ka kire wo se entimu nya adwuma etima wo hie ya mani be ka kire wo wo hie wadwene ma ne nya adwuma na ye wo nipa bi no ma ne mema nipa bonefo abrofo nkwasiafo bi ne ngobirikire a be de ye bempa bre o beti nka bensa nka be na ne nka be de benyansa ena mo a motete media no soso radio station akese ewo Ghana no mo so mo nkrofo bi nim ya adwuma wo ho a amanfo de be report aba say mo ogibe sika sa mo de be bruchire obi wo ho ane mo gi ni sika ansa ne corona na eba ni sika da so wo mu ese ye be radio station fo no adwuma ye fo managers na adwuma ne ye be de ya no aka kire se ben kan kire mo motete radio station obi abie na adwuma motimu weye na mo di nyansa kwan di amanfo sika no mo nyina mo so moto ebeda so sa what Ghana no obi ya adwuma radio station any sa movie sinifo no mo so mo na mfofo na mafo mo aburokyire ha no be di nyansa kwan se sa bre no mo betimu aboa o munti no omo no efre mo se madam fo ni pa so masi sabi o me de ka sa bi o ho ala woni kwaku manu eti obetima makwaku manu aye de wa ba oboa enti no de me ka kire wo ne se otu ama wadwene ya adwuma me pa mo kire wo ka kire ya me wala life why okay choose ya enunti eyade a sabre ba bi biara wo asem wei mane to wadwene mu oba a wote Arab nkura bi so na wote Ghana na ba ma bi beka kire so oburokyire ha obetima aboa ma wanya krata sabre ya ye wo mi corona time no oba ma wadwene hie ya mani beka to say hie ma wo hie no onya adwuma ena wo so a wote Ghana say woni sinifo ye namfo beba aburokyire ha bia beba wo fie odofo so obi beka sasa ne kire wa woboa obo sika na adi ena sinifo na so se obi beka kire so obetim de wa ba aburokyire a so de visa ne de wa ba wo beduru ha wo behu se loko ni nua ye ya ageme wo behu se corona waba mu no ehihye sabre ya kwantuo waba bi a eye wo ma ye so a ma wani na ho efise wo di agoro bedi wu media futu a media mamo enne ne say obi a wo Libya obi a wo Saudi Arabia obi a wo sa nkuro ni bia so no se sabre wo bi odede wo say wo sika fama no na onye connection bi emfa wo mra oboa ebia na ehu ka bi na opa osika de ato ema ne mema nyina ohima jakri oyoba not UK a oje amanfo 15,000 pounds no and the social media iso mo amofra ye mo ka bi said ye motiniye enu nti mo mu bi ne modia eho akwadim enu nti ne mo amohu nkwadim no me nipa afra me aka wunua no ma bafra aka nti me de ye futu ama wo se wo wo san kura bi aso na obi fra wo Europe ha se fasika bra na onfanya krata wo betima ba oboa enipa bi ne ntia brochire ha yusu badwene se badwene ne ye papa eye nkwase adwene eye bone ye wo nipa bi ne ntia brochire kuro ha bada ne be ho aboa brebie wotia na apopa ne nsa bempese fi be ka be ho ensa ne bebre ne mebobo so no enu nti saa bre betwa da ho
enti saa nipa na betena broche ya saa karabule nkwase afo na bebu broche ha binum na bempebre ne bedi nyansa se bede babenya broche krata bedi afratna manfo makon so ma ne mema nyina e ma besia bi ne tie broche ha na nsam ne de yese de maka ne ya hyehye obaya bi nisu a wono so asan de aba obi akofo obi ba de na ba broche age ne hu sika di enu nyina ye ba boboso enunti se wo wo san kuro no bi so ena de Libia fo me ba mo ba emrante na mo freye de mokom ene mo amo pese me mfa nya afutuo platform yi eye wo bi ni ma wo bi kire enunti wo saka hye video yi wunua bi ote Ghana wunua bi atupan akoduru kuro bi so na nsa bi obi frɛ me se owo Russia kwan be so obefa obeba ha me ka kire se be me na minim kwan obefa so obeba efri se baby a wo no minimum mre wo ho ena ja ma ha so sabe wo beduru kuro no krema hefa no wo fa kwan ben so no fa ya wo beduru ho me de sabe o se wa bedu Berlin kuro ha na bi pa de wo bedi baby abeda metin wo baby a metin de wakoda se wo gina kuro bi so a minim kuro no so no mentim enka hwasem enu nti ne ya fanyansa yi e de a kire wo se ye kasa kire banyansafo badwendwemma sabe nyankopon hishane ye ne niema pa no ne bronsam so gina nkyane a obotugu ye woni pa bi ma de yasi wi yasi sabre amanfo wa hohiahia mu amanfo wa titi mu no sabre be so be de nyansapan ebu amanfo ma abakon sei agidie kitabe ya ne maka kire wo no ohini nyansafo na wo nkwaso ada ka kire sika yedutam de bia meka ne masem mu na asem yi enyansafo bebre na atena se empanimfo bebre na aka kire nsa asem mu eduru musu edurampa ala sika yedutam ete se duaba na aso wo bekodi bi ate atase de da ase ne fa ebi wo ho a wo beka se eya ate ato mframa ehu no empre ho nte eno abete ato anti anto na wote na de ekitaw no ebeyira dutam na aso behye asem we ye banyansafo badwendwema se wo betena se na wadwena se mi hu orofo se wantena se na wantie mama ka kire nsam na wantie ase yie ena futuo yi a mede ba ye ya menua no memma abewo Libia bewo akwantuo mu asebe baabi abewo no ahohiahia abewo mu be peboafo na ebi no so afanyansapan edi pese odi gisika na ekita be no efri bensam no eno ebi no man atima adede ba gisika no na nyame adom ebi no so ahunyansa na ne sa amrantie be ka kire nse maami yi ka kire obapa ka asem yi maye nua binom bente na bebre na akra ne ye ne bewo ha ye ka kire be se nipa na de a wo ye no enne sabio nipa bebre ba aduro so de anka sabe mu sabe nya de ti nkwasea obi so be fanyansa kwa bi ade wo wanhwe yi a da bi anka me nipa wo ho ese okwa ahohiahia ma wo ka so ntiti bini na wonni onwonso onnom onna abontene onkai sempo bibi wo baabi anadwo oda ho a osuro esanse de o penti no obeda ho anka bi onsore nkose okopesikaduro na koku o maame koku oba koku okunu akoye awie hwe ba betin dede amanfo ma kwatwa beti bewie a efe begina ho enu ti se nipa kwa ahohiahia mu a wanhwe yi a o ka so no antwaniti owie wo de besi so a ne wi de befiri ne ho ama na atwa obetwa wie na ehu so obehu so obewu enu ti na sabre mafa sa kwanyan atena se ne mpanyina hyehye se obi biara sabre wo akwantuo bia mu baabi a wo no hwe hu se wo behwe ohuso yie ekuro Ghana eda ho no ye kurom no nkakane se de da bia nka yetu ebe makwana ne be de ya beguta man sister panyine ho se ewo ba wani agi se ya wo beduru so a na ka wo nko anka akwama no kra sana so ama wo sana akosabio akra adwene no no eye de a wo kwa bebehu se wotu kwan ene yetu kuro ngai sabe nipa bebre na afi bia bosome nsia bi kra tim kwa Ghana be ye mpere nan ene bi ho kra tweteke poche na won kwekere se ahohiahi obekom nti no nne ukuro mu a ye wa ukuro Ghana no uduru ho atatete hwamanfo amane abehu na airport eti se wa beduru obi kuro so na nyankopon na bia dun kakra bia ma wa hwe wo so yie se be ye
na obi onchinchin wonsa enje wade efiri wonsam efise nipa bonefo a bede adwemo ne firi Ghana no bede aduaburukyire ha na edefo ebinom akwaji nu atete beketere maso ne bede odede amanfo bede obu bekwasea wo be ya de na wie no na fe obenu hu wote ho na obi afrem sei okasa wie ya o meye wo ye bia na fe wanu hu enu nti menuanom asabre mo wo saa kwantuo no mo wo Spain mo wo the same ebi no so kra mo wo Italy mo adwuma sam nti no mo ba be wurawura mo wo German ha mo ba ye mo hwe sabre corona nti adwuma sam kra ho ayede ne wo ba ha na obi odede wo enne sa wo mo obi dede wo ade wo ko wura adwuma bia ma wo di agoro ba achew efise nwuma bebre ne nne se krata akora nya wo de a wonti mo nkogina mu se wo ye enu nti nne asam a nne me de ba ye no eno so bebre eya futuo eya hweyie eye nyansasua se de ye meka no age se wo tena se na wo duadua se nu asana wanya aba afirim mekasa kire banyansafo mekasa kire badwendwemba se wantie me nsem yi na wamfa aba bi amfirim a wonte ase me aso ne nka ye se mesin ni no unya kofa ne wi a obeto nete obeto cement ansa na obetwa blog no owie na o hyehye dan no na se contractor ne begina ho na okase kwan na che a enya wo de ani nti ugitun se kwan na che a kwan na tere na se ye wo de ade a ache akora obekasa atene obu wi na obehu se wasisika enu nti enne afutu samande ba ye no eya hweyie media fo amugu Ghana sinifo amugu Ghana model da amanfo se mo betinde baba buruchire no eba ne de ebia obetinde waba na nna wo bedura buruchire kuru ha enafem Kofi Kinata so ne kai ala se da fama nka ye befa ne ya popa ho sabre de me de maaka se obi a wobenya 90 years kora no obi ka so de obeba buruchire a bra wobenya 91 kora no wu a na sabre ya ye wo mu yi no umu obi ji wusika na entima mfa wa ma enafem entimi nuanom Libya for mrantie mu wo krom ate mrantie mu wo krom safutu ande amamo no mo nkoso se de mo abere mo ho ase na mo ye mu nyuma nkakra boabo mo sika no onyankopon ya adom bibi atutom Ghana no mo beko kwan a mo befa so a mo beba no nyame na abekire emma obi na ede wo sabre pa ye wo mu enka nkire wo se wuti Libya fasika 10,000 fasika 5,000 bra na ofa mo mra Germany ofa wo nko UK ofa wo nko America ofa wo nko be bia nipa de beka se odo beko no oboa eye wusika na oje yedi enu bi ni maka kire wo no mo aso mo hu ene social media nti ensem bebre ni mote ohima jakri woti UK ohima jakri na oto gospel no otimuji obi nipa nya ba ko o nya miyenu 15,000 pounds oyeba o etie bia ne be ma bi so ono so ebetima aye o saade no obi so beka se bi kro ye ma me panihu na so kwan wo do be fa so no enti ennensem yi no eye futu sem se wo de bebo wo ntoma no na wasua ababi ade afirim sade be ya obi emebu nsam emebu abakon enje wade bi mfamfiri ho meda ase bebre wosaka video ya na wa share na ade ama wunu yanso mama ka kire nie wo bi ni ma obi kire efi ha ko bia no eye enwum ko a ne ye ba betwa agu meda ase se watie me meda ase akuya okay so